Memo wakwaba aha eye GH Live Studio. Yeshia se ya onim se eya godie hu nkomo ana yede ebrɛw ba ye Ghana Premier League ye Ghana football mu nkomo de aha ana on sabeka all the update, especially Krobia Kumasi Asante Kotoko stories, updates, exclusives ene nie akeka ewo ho nyina ha ana yɛde dwumadi no nyinaa nso ɛde bɛnɛ yɛkɔpie mu ɛwɔ adako gyaakye a yɛde mu nkɔmmɔ nso ɛde ɛbrɛw Kotoko Fabu Census yɛde ɛba waboboa no emu nkɔmmɔ nso ɛwɔ hɔ no ma yɛde nyinaa ɛba. Kotoko players are returning back from injury. Good news ɛde ɛma Krobia Kumasi Asante Kotoko, and once again 3 players are now omo suspension due to cast accumulation is back on field of Krobia Kumasi Asante Kotoko. This midweek game Kotoko ekwakobo ewo wenchino omo beginem asiakan edi ama Krobia Kumasi Asante Kotoko. These and many more ana yedi ebrel ewo channel so ende ewo GH Live Studio meeting edi nanaba kwami gracious ebewrem na yedin komoni nyina enso edi abrɛw ewo fidiem ha sei na onso ehu sɛnea niema esi eti but before no subscribe to the channel but subscription so oboso a na wapeke all ebra don sabo notification bell no so opeke all na anytime I do video betumbia you'll be the first person on sabeka video ni bi na also I enjoying the good content of GH Live Studio. Na ebi force be ra and the trainer course so ewo adako judge no yemfa Fabu Census come on and from any ho ana Kotoko ede official statement enso edbeto wonten fidino so na emu nkyeremu nyina se Fabu Census no wa on register ye no ye de eba o community ti se bia ejoso abuakwa ene nkrunkru a etwa Ghana ehu nyina ehia no yede Fabu Census no eba ho ni aba be kirem, and you are coming with Kotoko paying for players no ni aba ni o community na be having interaction at the current year. Even say o register Fabu Census na o contribute e de Krobia Kumasi Asante Kotoko at the current year esese o yes ade no yede beba na wonso ya chirechiremo akyerɛw sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonso oyɛ a wobɛhu mfasodi a ɛwɔ ho ɛde ɛma Krobia Kumasi Asante Kotoko team no. Na IMC chairman ono ana ɛda Krobia Kumasi Asante Kotoko bobuku na no sesi a kontomponi afɛre hene nana apenkra akwasi agu a ono ɛna ɔyɛ IMC chairman ɔdena no ato nsɛm ne mu na ne nsɛm a ɔka nyina ne sɛ ɛbɛboa na bɛyɛ ni gye obia de ne ho behyem na ɔno nso watimi register ewo Fabu Census na every month bia no ɔno nso betimi aye contribution de ama Krobia Kumasi Asante Kotoko team no se de bɛyɛ bibia enso ɛbɛyɛ kama. Is signed by communication director lawyer Safu Duku ɔno ɛna de nsɛm wi enso ɛba abɔnten a yɛnso yɛnya bia ye kenkan ede amon na wonso nya ntiase enso ewo dwumadi a Krobia Kumasi Asante Kotoko mpanyimfo enso ede eba megide se sankomo yom de aba abonte no wate ase na ebeboa Krobia Kumasi Asante Kotoko team na wonso betimi de comment enso ato comment box ho na wonso atwere bibi enso ede afa ho. Let's have interaction enso ewo comment section ho na bibia enso enye kama ye remu more na ye the more updates e the free Krobia Kumasi Asante Kotoko eko Samates eko boy against FC Samates 1996 and game no ba na wie no na Krobia Kumasi Asante Kotoko wait ma hye baako sanso na the home team FC Samates enso ehye baako. Kotoko prepare ahead of omo any Wenchi Young Apostles meno ka say game no ebeba so ewo Wenchi ehona game no beba so meno ka say the safety
and then security measures protocol no NCA anaasɛ ɔmo share stadium no na ɔmo ɛsɛ sɛ ɔmo ɛyɛ wɔ hɔnom no me ne wo ka sɛ ɔmo ayɛ saa ade no nyinaa awie nti game no ɛbɛkɔ so ɛwɔ hɔnom a ɔmo PRO nso ɛde aba abɔnten a team no egu so ɔmo prepare ɔmo self ɛde ahyia Krɔbea Kumase Asante Kotoko na Kotoko wonim sɛ Kotoko ntu enumere bio Kotoko entu enumere daabi ɛni kwan sɛ Krɔbea Kumase Asante Kotoko tu enumere ɛno ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛwura otumfuo wɔ sɛ tutu the second team owner Nyamekɛse nso ɛde ɛba abɔnten na ɛno ama Krɔbea Kumase Asante Kotoko ɔmo agye sɛ ɔmo bɔ nyinaa no just a training pɛ ana ɔmo etimi ɛyɛ na ɛne training ɛkɔ so ɛwɔ Adako Gyaakye recovery training na ɛkɔ so no plus the tactical training na Krɔbea Kumase Asante Kotoko ɛde ewura game a ɔmo ɛkɔ akɔbɔ ɛwɔ Wenchi no sisi Kotoko ana ɛda table no so they are the first or ɔmo ɛyɛ first on the league log or on the league table me no ka say and game ɔmo kɔ akɔbɔ no wɔ Wenchi no a very crucial game a ɛbɛhia sɛ Krɔbea Kumase Asante Kotoko team no prepare very well me no ka say 3 players a ɔmo free the young porcupine ɔmo ɛwɔ team ni mu a ɔmo training with Krɔbea Kumase Asante Kotoko abranti a ne din ɛde Razak Dauda ɛwɔ hɔ Abdul Isaka ɛwɔ hɔ sanso ɛna abranti a ne din de Vetus Avoka Kwesi ɛnso ɛwɔ hɔ ma ɔno nso ɛyɛ training with Krɔbea Kumase Asante Kotoko the senior side ɛnso ɛwɔ hɔ a yɛde mu nkɔmɔ ne nkyerɛmu ɛde ɛba na ɛnɛ good news a ɛwɔ Krɔbea Kumase Asante Kotoko camp no sɛ abranti a ne din ɛde Albert Amoah ɛyɛ full training yɛka sɛ full training a na ahyɛ asɛm ne kan ka kyerɛw sɛ Kotoko ɛbɛyɛ different types training type mako bi a philosophy different types of training ebi a 3 a ebi a ahyɛ asɛm no ɔmbɛyɛ 1 month kakra ɔmbɛyɛ pass ɔmbɛyɛ wi ɔmbɛkyɛ abɔ na sɛ Albert Amoah ɛyɛ mutu a ɛnyɛ full training but ɛnɛ nea ɔmo yɛ wɔ Adako Gyaakye biara no Albert Amoah yɛ bi ɛno kyerɛ sɛ he is back Albert Amoah I recover fully so this is a good news for Krɔbea Kumase Asante Kotoko so you should guess nea ɔba bɛyɛ ɛde ama Krɔbea Kumase Asante Kotoko team as sɛ one returning to the training a ɔyɛ full training ɛde ama Krɔbea Kumase Asante Kotoko Wisdom Basi Fernando still on recover ntimi nyɛ full training Kwesi Asante abranti friend Joseph Abolo nso ɛma full training mahu sɛ this player Emmanuel Korte a started gym work kakra or started gym work kakra nso ɛwɔ hɔnom a ɛno ɛkɔ the name no bi a this month bi wie ɛkɔ next month no na ɔno nso ɛba a starting rehab no na sɛ rehabilitation was starting dada so I started gym work kakra rehabilitation no one go so a ɔno nso ɛde ama Krɔbea Kumase Asante Kotoko full training a ɛkɔ so hɔnom all the 4 goalkeepers ɔmo yɛ full training Fatau Seidu Mohammed Kamara Frey Kasare and then Benjamin Chum ɔmo nyinaa timi ɛyɛ training ɛde ɛma Krɔbea Kumase Asante Kotoko boku no na ɛba defendants no nso a abranti a ne din ɛde Henry Kwame Ansu Samba Ntongani Onel nso ɛyɛ training de ma Kotoko abranti a ne din ɛde Michael Sifa nso ɛyɛ training ɛde ma Krɔbea Kumase Asante Kotoko Patrick Esiedu nso etimi ɛyɛ full training ɛde ma Krɔbea Kumase Asante Kotoko konfinview a Samuel Tenedu Justice Blay Baba Yaya Intim Menu Andrews ɔmo nyinaa timi ɛyɛ training ɛde ɛma Krɔbea Kumase Asante Kotoko abranti ndin ɛde Isaac Minta Samson Eduku Vetus Avoka abranti a ne din ɛde Abdul Isaka Razak Dauda ɛyɛ training Saka Dauda nso ɛyɛ training Alvis Chei Bafo Michael Chei Dwamena abranti a ne din ɛde Kwame Poku ɔmo nyinaa etimi ɛyɛ training ɛde ɛma Krɔbea Kumase
Asante Kotoko a yɛde mu nkyerɛmu de ba na nneɛma nnum a anaasɛ nneɛma mmiɛnsa magɛ no 3 nneɛma mmiɛnsa na me witness yɛ ɛwɔ Korobea Kumasi Asante Kotoko training. One, the players focus, their focus ɛne sɛ bɛgye league in this season. So after ne ACC players a apla ɛne ade nyinaa no, this time no training a wɔyɛ no training grounds biara no picking in them. They are fast. And the new approach Coach Ogum ɛde baeɛ ahead of any young apostles no, like how our players no picking fast no, I was shocked because game biara the philosophy, the tactics, the ideas would be room. And then the idea now coach the buyer no, and you can say disclose it what you say, because a crucial game, but use the different ideas. If say be a team no baby now again say be the style I will use here, share this team the same style of play, the same team plan or the game plan, whatever. Forget. Ogum is Ogum. He's learning a lot. And he's teaching a lot. Kotoko training grounds are Beno Ekasa. Second, players no relationship or training grounds no very good. Jeremy Sanso a monitor and because akomo ho abomu se ye bibi diama Kotoko team no. Enye ebi a team bi se mu acheche dabi they are one. So whenever ɛyɛ adeɛ biara no sɛ wei ɛyɛ mistake a wei timi kyerɛ wei ɛma wei timi fa ɛma no yeye ti ebia ne coach ɛkyerɛ wɔn no sɛ wei wura free a on the field of play when they are playing obi kyerɛ obi iti ama ntiaseɛ a ɛwɔ mo ho how a edi nkɔmmɔ interactions ɛna nneɛma teɛ no very good. But the last thing I'm hearing, any positive the market team, the players are tired. They are tired enough. So tomorrow they need to rest for the game. You see, young point I say tomorrow rest here, they will have different energy. Edi ebira this game ama bibia and so aye kama edi ama Korobea Kumasi Asante Kotoko team no enti ene training course bibia enso kama edi ma Kotoko team na yede mu nkomo ene bibia enso edi ama Nyankopon ya adoma ano papa yebewrem na yede the squad plus the possible lineup edi eko game ni mu enso edi ama ewo channel yi so na onso hu sene niema enso esitie eho bubuku a your friend Korobea Kumasi Asante Kotoko. So we Kotoko fan na ohwe me a just join Fabu Census. Nso ka ho register na bibia enso enkoyi emfama Kotoko team no. Sanso ena obebo mpaye edi ama Korobea Kumasi Asante Kotoko team no. Na me ba bewie no memfa we emfam fam na bibia enso enye kama the Black Stars of Ghana. And so Egusua Nyankopon yadma Friday they will play against Chad. Na game na omobebono ewo Accra Sports Stadium. And the first training and so so training gidi. 9 players are reported and so ewo camp. 3 local players nyina and so ewo honoma training. Eddie Ama the Black Stars of Ghana. Goalkeeper Benjamin Asari and so Oye training. Abranti and Eddie Razak Simpson from Nations FC. Also Juma and Kamal Dini from Mediama Sporting Club. And also also training. Eddie Ama the Black Stars of Ghana. Any other players Kudus Mohammed, any Jojo Walcott, Abranti and Antonio Semenyo, any other players, and so they are doing their best for the nation. So 9 players trained today
nso ɛwɔ Papa Nyara Sports Stadium. Mede wobɛsi ha sei. Now before sɛ mede wo ɛwie no, subscribe to the channel. Subscribe to GH Live Studio. Subscribe here. Now what notification bell so no pick it all. Anytime I do video beto be you'll be the first person I was benya. Now I enjoy the good content of GH Live Studio. Medin at the Nana Bakwami Gracious. All the social media platforms okoswa obenyame. And so all hono medin komo. Man Kizito. Menim say what's your edge kakra. Wɔhyɛ wankwana nso monitor sɛ nneɛma sɛ de bɛyɛ a nneɛma nso ɛbɛkɔ kama ɛwɔ hɔ no mekyerɛkyerɛ obi bia a ɔhwɛ yɛn abere bia wode sɛ wohwɛ me a you just type your name under the video or the comment box anytime I make video bia no na me nso mahalao ɛwɔ hɔ no na bibia nso ayɛ kama ɛno no bɛboa ama yɛagodie no nso ayɛ kama meda ase sɛ wonya berɛ Nyankopɔn so nhyira wo sɛ wonya omre na wode hwɛ video ɛna ɔbando sika sɛ no na wagye yɛtom a yɛ video sɛ yɛde bɛbɛ abɔnte bia no ɔhwɛ yɛsan so bɛhyia ɛwɔ channel yi so bia